se umre no wada GNT yada se papa pa ma apomuden komonfunu da uye ni pay udidi onom ti yade apomuden semre wa ma ne mfunu udi etibi if it's a Lawson so a room enu ahodo miensa ewa adwama so nti the virgin son aba wodi yen eba Afisem bemena yemwache ye ni oba bibi abokode Adom na Dr. Chei na se no ho ye de na me Adom na so Adom ho ye mobo na ho fama na efe medase papa nti agade achi bi anipa foforo ba ye obi ba bebe the first time I was say Lawson Herbal Center even no wadwama so ne de ye woni peduom oba pa medase anopai se waje me feso na ode ma ba Adom TV so ma memfa nchi asronko ema Lawson Herbal Center ahwefo ne atiefo ene Adom TV ahwefo nyina mesrese anopai mosomfo virgin son me no ahia biem ewo na awatwe mu da bia eda etwato ewo na awatwe mu ena me ba Adom TV so nti sede da ye no mesrese apomde wonsam de ye se wo ye bibini ana wo bobra na wo mpese yawe bia na obedi asie na ama oni padua no sabidi opese o ye ntimi nwie peye de ya aya die futu fri apomde wonsam because ama me ne wansre no yawe obi benya wa na yawe oni pa ya bra bo aye bo nyina ya tamfo kese a ye ne na ma da bia wo se yesre nyankopon se oboba ye ho ban na wa ma ya ho de ne se yawe da ho mekan no yawe nti hye no nso samre ya matena se no me no obedi nkomo e de afa enru maako miensa Dr. Lawson Chairman aka the Virgin Doctor Kofa by ana CEO that Lawson Herbal Center ano e de abedwamai so nemum ye telephone numbers a ye di edi dwuma no mesre e bia wutie ma no pai ana se o hweme a fa Dr. Lawson number ni bi na so frɛ yare bi na akoye nkodanda yare bi na ama wadida so asa yare bi nti untimi ntoa odwuma de opese o ye no untimi ntoa so a eno na Dr. Lawson se frɛ na yenya wo moa na edu ne yemfa bi nkan enti me no udi nkomo no number ne the screen ase nemum ofresisi a empanimfo ebeje wo feso na ye ne wodi nkomo ne atimi aye omoa ne nuro no nso nsa atimi akabi your numbers no 0242 133 577 0242 133 577 and 0248 619999 0248 619999 mahefo metiefo numbers no ene dia toja no eguso at the screen as wetimi afa na wafre enu ne ya miensa obapa anope no yenhwe local herbal mixture local ye infection aduro na local adwuma ye ne se eboa eyi enamu nsa yare bia wo oba ne be ma eni peduam na saa yare akoye yare a eba oba ne peduam ana betena be ma so a emfa ni gie emma sabi oba no ho no ma na odi areho emma be ma no so ho no ma edurumra bia ne me masem no na efon enti anopai sa wo ye be ma sa wo ye oba me pesa wutie mi na me ma wunchichemu ewo infection ana sa o de pua na ababaso enamu nsa yare a enei etiti woni padua ema wuntimi enya ahoto ema wunya asomwie ewo waware yem ewo one be ma ne ntem no sa wo ye oba no mesraw tie ni ye wo ye oba edurumra bia enei wa himfie ho eya wo ne be ma di nhyiemu a eya wo Philippine oteyaw enei oba wo hono ma oda anajoa aya wo Johnson tentem Johnson a wo Johnson edurumra bia na wa himfie ho eho ehyehyew edurumra bia ekonani ma na ama ensuo fitaa bi tentan yellowish ubonsa ya na esone firi ahimfie ho enam so ama ebi adako esanse yare na kyere woni padua mu nti no enekura no onda we no edurumra bia utimi chenyini emprensa dakoro tie ni yese infection ya yare a so oba eba woni padua mu na wa mpedru a ano ya na ma na say very powerful e de say local herbal mixture wo oba no sabi be ma ne ba ontena wo ho nche ubonsu wokọ enti edurumra bi a ubonsa wo ho no ma na nsa wa bia ba bagu ni padua nani edurumra bi ko bi wo ho no ma sabi wonum no ubonsa nsa ba begu ho enam so ma enei ni padua na ba sa fọwa na wo fon woni be ma di nhyiemu a o de puo ni nti wo ba no uni atenka uni feelings libido no ayira na virgin son ene papa Dr. Lawson say sa yare di wo ba nya nanso ya mpese ema be di awrehuo nti no yakope local herbal mixture abedwaman so
Wo baby abadam local herbal mixture bia no. We eya bibiduro ya na mamre kwan so a. Ene yede akọ Food and Drugs Authority. Amu ma ye nhwemu afa ho a ene omagye atum ni amaye. Enti local herbal mixture no, ojama haban yede ka ho. Ye kopa asase hwam. Ene ye pe natural spices, ginger and lemon e de ka ho. Ye wie na Dr. Lawson say, sa haban nyina ye na emomade e be mo oba no, o de pu am wafon no, sabi wo hips no emu ayira no. De e be boa no e nufutene. Nufutene ne yemfa bi nka ho. Because nufutene ye aduru a wo ba etimi bua ma onipadua ye soro han. Enti kane tete pa no me virgin sande bidi mi papa ti achenti no de eminim so oba bia ni mpokua no na eye krokrowa no no opese emu yedu no ye de sa no futene atoto so a ayese ball no within ba 1 week no ubon so oba no ho no ma ni mpokua na ye de e sore de ye no ama no ndom so ho no ma bonsa ne hips no na emu bie na nipadua na esesa na ahimfie ho no ehwa ye rinse na ahimfie ho no ehwa dry aklosu enti wo ye oba de a da bia me se minim satete no na minu ya ma ofie so amu pie no amu oba no ma mfa bibia ama me na aguso o mo se enti mo de amukọ mema no amu mfa bibi ma fie what you say enti oba de e wo so pie abonte a wo de bibia de eba na abusua timi hia ana wonua no ntimi je wo feso na so ko no mfa bibia ama de na ese be ma no de bibia nkoye wo ne ntem eno na me se kopɛ local herbal me hya ne ekira kwan na fa bo ho ban na ensiesi ahemfie o ma wo mesra wo be ma timi ne local herbal me hya ne bi anasa warefo anu maduo ni mbum be ma ene wo nso baba so ebubu wo be ma na efon ensansa abegu ho enam so ama ene wo do ho ka oba na wo be ma adwojo eye infection na ya wo sa no enya bibia onsa wo jonso a wo jonso na ntimi ma edumra bia na e bank tenkete edumra bia na wo chim o force sa wo jonso na ebeba nanso e ma infection no kopɛ local na ekira kwan we ni infection aduro nyina bibiduro panyina midi mi nsasi mi bo mi yakukuro duru ni na metimi dia di ho adanse a kire wo se infection adu ni padua mu 2 years 3 years na anum local herbal me shato aso 5 bottles a infection ni nyina ba furu ni padua ni na wo be ma na watimi adan ho umpewe na wo padua yi ko pharmacy wo ko herbal shop ba bi eton ro bia no wo ko a oso pe local herbal mixture enu no mesraw fadam ba ni ntempeso eye 0242 133 577 0242 133 577 Wunya infection na wo ye bema na wonom local herbal mixture na Medileman capsules bi nka ho because abasa e ma o vitality ne dey e brase enti ba ma bu wono mo se manya sexual weakness but e bia na ye infection ama na ye dey enya na so adwen sa ne bema ne nko na atechima da bi enti wonom local na num delay ni bi ka ho na mamu ni infection ni bi na ebie na ewo dia na yadabirijo adakwa wo be ma na sinitras entimi nyina de se dia me virgin san me dia gina me sisi ma ya dene me kotodwo ma ya dene enei me peche ya dena wo ba me fi a me di me mansam wo ma himfie no o pese wo nso timi ya saade a ko Dileman capsules kira kwan we ni mama aduru a eno nso enso to wo kurom ha Dileman capsules ba ye emfie ba 20 good years nie nanso enei aduru atimi agyan na so agi Simba Africa Excellence Awards emu abasobadie bebre na me ka kira mrantie ne se media me virgin san ade a minister nyankopon mem nipadua mu ne se me bo akokura mpa hwa no ma me be ma anwu da ane dia hiam yo na nyankopon ya Adom na me papa ma misika bi a hye me botom na se ne ma nya oba akokọ so no da mati a oba pa me ni awrewo empare me kura eno kura na ya me mpese mate no mete no enti me se me me be ma ba wu pa ha de nkama so ensi ade ade wo ba bi o na wo adu anajo a wo anya oba amfa wo na ya nto no so a wo be ma no da enye na ne ma nya oba akokọ na se mani di anajo da bi a mi nkosu da bi magire me ho anum delay no wahu manum delay na siesie mo da bi a hu mi abrante kama nipa krokro wa nyankopon ahira me mesra Dileman capsules no kwa pharmacy kwa herbal shop ba bi atunto no bi ano wo so pe Lawson Dileman capsules Lawson Herbal me hya no wo ho we ya malaria duro obi a wuntimi ndidie obi ene wanum taaya onwono wo bota afono ho eya na wonu so taaya wutum eduruma bi a wo ya adwuma kakra bi a na wabre wo da sori a wo chiri kasa na mu ya wo ya no
ma Lawson Herbal mixture no enye o malaria duru a wo banom de abo ho ban atu atri di yare na se na mom hye no se ye nhwemu woni paduanim na hunu sa malaria no ebi abatenam ampa no anom Lawson Herbal mixture no na so de akuatia atri di yare no ebi a wo de asisi yare usisi wuntimi nyina ntentene nche usisi wuntimi nya adwumadene ye taxi drivers truck drivers mason for carpenter for ye hwe cameraman for studio ha na wo gyina ntentene besi anwumra na koduru fie a na honam nyina yemra Lawson Herbal mixture na ye wodru we ne de akumnim ebi wom edua frɛ no mahogany ebi wom kokwa aman eka ho kokodo so eka ho koku anisuo eka ho moringa ebi wom nimtree eka ho nunum ebi wom tie ni ye me virgin san nko ana me ye the holy virgin san a me bo me papa chi dom na wati me ye nuro wanwaso maako me yensa and the Lawson Herbal mixture edi asie awo market a empanimfo atu aguso nom wona omunfiri ma yemre enom a omunya ahodene wona ekuro wa omuni paduanum enom a omukasem timi yedene no ma Lawson Herbal mixture nya wodru fa number na mebre no ya be 0242 Bobby mame 133 577 0242 133 577 0248 619999 Ushiam na unitaku uni sempo a baabi abehia me bia no ye bold nyagidie ne bom din say the virgin son 50 Ghana no mecha obi bye bye 2025 2026 50 Ghana dollar na ba for mu nti osan ka meteso da also ana yeah, the Lawson Herbal Center for Access.